nti na we na meka ho asem no bra Facebook opem so radio abakosem wo ho pa enu anana ema yehu ye nti owa hoye ne yetiefo nyina ehunu de oba Facebook abehu edan meka ho asem na wadama edan enu ama yehu sa abakosem kase pa ewo ho wadama yebeti adesefie no ansa ye komem aha ye mem ansa ye wo gate kase ba ko a eda ye me na ntwa na ye wa akire ho no enti na ho na sebe omahema one ne ma ne nananom adehie nyina egu enti me nana dom ya na oye nana amayinka edutwa aboni the second ne ba bema na one ne di akonwa ene nana usuansa enso na oye oman ehene na oye nana amayinka ne ba enti omo efridenya ase eba ifia omo abrewe ete ho a ne omo ayi yire nyina sa emem ha ho na omote nti ho ye mem nti sa gate kitwa no upie free ahemfia na wa pie free sa emem no ekwan katkakra na da ho no tete no be ma bia ntimi mfa ho fe se ho ye mem unim na fa ho pe se be ye be chude bia na ahenkwa na ho data na friend kanokre se kanokre so mu se woni nam ho a ene na kyese asamaba uba Facebook a opem so radio ekwan a da ho sei no no na kan wase wontimi emfa ho fi se sabre no ha nyina eyemam nti kwan na da kyire woni nyina no be ma emfa ho na odi agona edi kanokre eso mu sei a na so ebe kyire papa asa ahemfie police eno ano no na ehoye ahemfie ho na bebia na oba me dehia ne na ewo na onu aduano na ma menya akọ eho ene ye sebi prison yard nti se ye chiwa eho na ye do kwhye na ahemfie police one ne kanokre no se wan kanokre dia na na che se ye do kwhye ho dia oho be kire pa eno ye hu emem no ye hu babia na akwa se ye twa oho na gata dawo uchirem se ho nana onana ne mefa se ne ye ka ne bathroom no ho eno no se DJ Simpom me hu babia ni etwa ho che se aho tititi nti uba Facebook opem so radio a de meka ho asem ni nana be chiremu anse aha sei emem nti ahenyere ni nyina ene wo mo a modwafo ho no mugu nti mem no ho ene wo mo nyina adware so atiase ena na toilet bi nso bata ahemfie no ho a meka se ye renovation no ye bugu mu a ye to na ma ye inside ho nso toilet and bath fashe ho nti aha mekura mbeto me na afie cha no ahia na no odware ena saa eyi na wo ho no ayete se small chair bi e wo ho no yato no otsena ho ate se ebubu ama ho naka na ayete se vintage bro ni beka on se tete enema enti se na hardly for me say mebubu agu ana menya ne dan so ate ase enti ho ena na edware me ankasa nso medware ho edware ho ye nyina ho nana ye dware asante wa bakosemu nti uba Facebook opem so radio a tete ade anana no madware wo ho ma nana aduchu abuni otoso miansa ye ne te adenya asema mo no so adware wo esi akọ ko osisi a wo ho a ye ka ho asem kama pa wo ho abubu hu bibia